yai baby e free ban abambu ntimi yayo wutimi mu ya abamu da ade se yawu Ghana yen dwene yen pese ye bedwene education o ye okrom ase me ba ade me nu na me pese me de ba be school mu ba ko ye thinking subject because me say yen pe thinking Ghana yen dwene yen pese ye bedwene say ye dwene na ye tie ya anase bibi enti ye dwene for ochena pe ye dwene ne ebedi ne na ochena ye dwene hwe ye chimpo enti me pese me de thinking subject e ba be school nim say enye Christopher Columbus pen e say mutua omo ho ade abrochefo asem na ye twaso na afi de Ghana man no sha ase say akora no o sha ase so odwene because edwene ehu hia nyankopon andwene kra nka o mbaw enti we have to think, we have to be thinkatives, not talkatives. Okay, Frimpong Waneko. Ohene Kwame Frimpong Waneko. Gentleman, obetumi ayeo. Gentleman, obetumi ayeo. Owabadaye, owotima, owahumoko. Ohene Frimpong Waneko. Owabadaye, owotima, owahumoko. Ohene Frimpong Waneko. Gentleman, obetumi ayeo. Gentleman, obetumi ayeo. Owabadaye, owotima, owahumoko. Right, Abusian, Mosbee TVGH H4. Yes, I had your share and day. Our Mosbee TVGH so maybe be a more motion, maybe a mechachamo. Oh, I'm Manonia and Chasun Konkoma. Ken, oh, Dubai. Also, feeling Mosbee TVGH sound on a bar. Rap any coffee sapon. Oh, Kumase. Nchasonko enkomado for ne doson na enianom ne adofo no ene dai menante se ne se ye beto aba na miguso ebo ni papa ho dawro a kire Ghana fo metumi ho asi ho se Ohene Kwame Frimpong meka na asem metumi ho asi ho se Nana Kwame bedi akon meka na asem efise womo na wadi kanfo a omo bako ye no omo na kura omo tumi no omo ho de omo ani suade hunu ni bi na dai nipa edu no so eye Ohene Kwame Frimpong Ohene bebi awo bia mechia okay Frimpong mo amudi na chi ebu abu adomo ano eka ne mani yo kira mansan no don hwiri mo ntia sonko ena mede ma mo obetumi ayeo. Montomano aye Montomano penisi ye bodama ye bofrifie sansu ne bedi ye nso afrifie kro ya ntie na dai medi mani a kire fie Asante Akyem ago eho ena medi mo adru na dai me pacha agogofo amu abrochire agogofo amu ama no ne me chiachi amu nyina agogofo amu ofie Ye masuku samwe me pacha afi we toaba mo anamo ntoaba no desre mo nkoto aba Montoaba emame efise ya brache yentoaba manipa obetumi aye bibia maye me yentoaba because of party medical ka kire wo afi we se de odwan aponche ejina o de NDC flag kata no so ye de MPP flag kata abo bi so a me pacho munyi flag no munku abo anwe sa na osofo bi ka kire ni krom sapifo me de ba besomo me pacho Ohene Kwame Frimpong niema pa wo ye na Asante Akyem agogo no eno ena egusu etwagu wo wani so no wenyina emri bi twemu a yanhwe me ba cha afi we yento abama nipa wo ye bibi pen ono ena owani da so so obetumi apre bibi amaye nipa obetumi de agogo bode atukwan nipa obetumi amamfa so aba agogo no baye so entos bode menkani banche enye de bia na yebekwa akosre nipacho sekua yotwamu na agogo ayemobo de wonsam bebreka na ene video yi meye ne part 1 and 2
Ohene Kwame Frimpong say menka bibi nkyerɛ wo eba cha oba no no wo na ho de dada so te ase enu nti ono ne nipa oye kristoni a otumi kosi dan man kramofo ebi nsi da ono otumi si school dan oni aban mu waye niam bebre enam saa sunti no nkrofo penasa nkrofo nso tan na mpani se otan ho eni aduro bibi eni we bebu ya bam se yebeja ne ho dawrobo da bi yebekoso abo na wonye di obetumi aye setre wo wa efe chenche ko toje di oni mutu ano ya didi na tibia no ti mutu mano Beba cha ose otumi ye bibi ya wosi school dan niema esese wo ye bia wo ye wosi dwa ema nkrofo oton konwama schools ejana bia an school bi wo ho a wo be komu no bebia mofra no kra beja omo na ye den otu ni bottom sika eye sa ne man aban sika ni ohia fra gogofo nchen ne se aban mutumi krata obetumi ede yi wukrom kwan obetumi atoa mpuntuo no so no eno na ohia firi nchen na se ebetumi di tumi na mana eyere kokromoti ya oni sika ma ye o mechiche sika se je to abama no dabi eba cha wose mumbua wabie radio station wafa nkrofo waye niam bebre enam sa yo sunti no wunim se womo abie mienwuma organa ha omafa nkrofo no abaso bo a ye de ma womo no wunim se wajibi bebacho ye ni kan hwe sa video ne mresisi ha. Tonight, at the prestigious Ghana CEO Awards 2024, we honor a remarkable leader whose entrepreneurial instincts are nothing short of divine, Ohene Kwame Frimpong of Salts Media GH. Ohene Kwame Frimpong has made an indelible mark through his visionary leadership, providing jobs for over 100 individuals directly through his media investments. Salts Media GH has been pivotal in bringing prime awareness and education to the very last person in the Asante Akyem North environs. His investments in people is evident through numerous philanthropic projects and life-changing initiatives, from motivating BEC candidates with free haircuts and free results checking to constructing a clinic at Apewapong and a 2-unit ultra-modern classroom block for Xavier MA School. His contributions are transformative. Ohene Kwame Frimpong's impact spans education and health, evidenced by the construction of a 20-seater ultra-modern toilet facility at Weso and Ekutuase, promoting good health and sanitation. In a stunning display of philanthropy, he single-handedly funded the building of a central mosque in Asante Akyem, equipped with an ultra-modern clinic serving the entire community. Tonight, Ohene Kwame Frimpong receives the CEO of the Year award in the NGO category. His contributions have gone unnoticed, previously earning accolades from the Ghana CEO Awards, Humanitarian Awards, Ghana Communication Awards, and many others. With His Excellency, the Vice President, His Royal Majesty, the Government Chair, and other distinguished dignitaries present, we celebrate a leader who has shown that the true value of entrepreneurship lies in our investments in people and our planet. Congratulations, Ohene Kwame Frimpong, on this well-deserved honor. Ya abusia enuanom ne adofo no medikan amawati asese ofremi Mosbee pe na mahomwa aba. Ohene Kwame Frimpong ho nkomo na mede ebremo. Ohene Kwame Frimpong ho nkomo na mede besomo. Ye beto aba. Abatuo ye to ne se mpuntuo ebeba empeso aso. Menka se womo abakọ na omo nya hwe omo ayebi. Nanso niema omo ye no sinto wom enti ebra so se yepre ekoye nim mo amudi machi no America krani meye campaign ema nana Kwame bedi akom ni vision e kire se odwene ochina ho odwene daache ho omo amudi kan ama yen so ye de esasi ebosi ye Ghana fo no omo dwene daache
ɛno nti ɛna kanea ɛtwa yɛn ho ahyia yi yɛn ho bi so ɔmo yi kwan a ɔmo dwene daakye nanso no yamanyofo a sesei yɛne ɔmo te ɔma yi mu no ɔmo dwene ɛnɛnko a ɛsɛ sɛ yɛn nneɛma a yɛwɔ no yɛn bɔ mmɔden sɛ yɛn nso yɛbɛkɔ akɔtɔn ama ɔman bi sofoɔ na yɛagye sika n'aba anaasɛ yɛbɛkora adeɛ no yie na ɔman bi sofoɔ de ɔmo sika aba Ghana ha abɛtɔ saa nneɛma no ebi ni hɔ na mahwehwɛ mu ahu sɛ Ohene Kwame Frimpong ɛwɔ saa daakye adwen ni bi wɔwɔ daakye ni suade hunu ni bi enti afiwei mesrɛ Asante Akyem agofoɔ sɛ yɛmbɔ yɛn ho mmɔden na yɛnto aba ɛma Ohene Kwame Frimpong ɔmmɛtena konwa so oni tumi oni ahoɔden sɛ obɛyi wo kwan nanso ɔyɛ bi school dan ɔyɛ bi adan ɛna yɛnto aba ɛma no Asante Akyem agogofoɔ ɛsɛ sɛ mpanifoɔ ɛtena se na ɔmo hu sɛ Asante Akyem agogo bɔdeɛ ɛna ɔmo dua ne dodoɔ enti bɔdeɛ akwantuo a agogofoɔ tu no yɛmpɛ fidie emesi wɔn hɔ yɛmfa bɔdeɛ no nyɛ bibi na so mba mfasoɔ agogofoɔ dontos yɛmbie factory wokre ni wokɔto ntos ni wi a fabra factory hɔ na aban tɔ no ntua woka ne yɛmfa ntos ni nyɛ ti tomatoes na yɛnso prima Ghana for agogofoɔ dua gyenni agogofoɔ enya kwadwofoɔ yɛka kwi a agogofoɔ te aseɛ sɛ wudu ago ne ɛkyerɛ wo sɛ ehie wei ɔba besie fie na bɔdeɛ ɛna ɔde esi fie wei a onjindi nanso ɛhen na bɔdeɛ ɛkɔ ɛbiri bi etwa mu na Burkina Cote d'Ivoire Nigeria Togofoɔ ebelodu bɔdeɛ firi agogo kɔ nanso sisi ame na ɔkasa yi bɔdeɛ dodoɔ na akɔfam efisɛ asase yɛgye afiri wɔn nsam ɛyɛ no korɛ sɛ land no ɛyɛ forest land yɛbɛto abai aban ehia agogofoɔ vote enti ɛsɛ sɛ mpanifoɔ no tena se na ɔmo hu ne sɛ land no ɛyɛ forest land deɛ nanso no yɛntwa baabi sei ɛma agogofoɔ na ɔmo ndidi hɔ ɔmo ndua bɔdeɛ no na yɛnsi factory ma ɔmo ndontos ne yɛnsi factory ma ɔmo gyenne yɛnyɛ ne bibi ɛma agogofoɔ na ɛkɔba saa na agogofoɔ bɛkɔ so produce bɔdeɛ mɔ nanso Ghana yamanyofoɔ ɛnyɛ saa nneɛma ne ma yɛn mene wo ka sɛ wokɔ nzema a yɛkɔtu kubegu sɛ asɛnka yɛn mpanifoɔ ɛbɛsi factory bi a yɛbɛtumi de kube afa kwan bi so ɛma na boa ɔman no daabi wei nyinaa na ama matumi ho asi wɔ sɛ Ohene Kwame Frimpong ɛne Nana Kwame bedi ako ɔmo vision ti no medi wɔ n'akyi agofoɔ mesrɛ mo yɛato aba ato aba mpuntuo fi sɛ yɛn papa yɛn wɔ fa banre du kɔɔyɛ no media menya hu mpuntuo bia bio dada na street a ɛnam yɛ papa banre du so yɛyɛ no ɛnɛ atutu school dan ahodoɔ education ɛkɔ fam ɛwɔ Asante Akyem ne ne mpatamu enti sɛ Ohene Kwame Frimpong sɛ monto abama no na ontumi emmeka mabunu no mbom ontumi emfa mo bɔɔde a mowɔ enkwa manone na ɛso emma mfaso mamo a migidi sɛ ɛyasɛm papa mehwɛ video bi a nkrɔfo bi ka sɛ oni party enti moto abama na ɛyɛ kwa ɛno ɛyɛ tete adwen na yɛadwen ni bia ebinom so sɛ woto abama na ɔbɛkɔ akɔ yɛ MPP ni ebinom so sɛ woto abama na
ɔde akonwa no bɛkɔ akɔka MPP for deɛ ho ebi no so sɛ ɔde bɛkɔ akɔka NDC for deɛ ho adwen na ɛda yɛtirim no ɛno nti ɛna Ghana yɛnkɔ yɛnim efi sɛ nipa no ɔpepa so ɔbɛyɛ bibi aboa ne mpɛso asofoɔ nanso party policy ɛyɛ me de sɛ Ohene Kwame Frimpong onhyɛ party bi ase na Kwame bedi akonhyɛ party bi ase ɔmo ankasa de ɔmo ho ɛna ɔmo ba sankrɔfoɔ no so ɔmo ba ɔmo yɛ meyɛ na mo ahyɛ enti mesrɛ mo mo na mo keka nsɛm bi sɛ na Kwame bedi akon ɛna Ohene Kwame Frimpong ɔmo ntumi nyɛ hye fi sɛ ɔmo ni aban mu anasɛ ɔmo ni tumi bia ɛwɔ MPP ni NDC mu nti no moto abama ɔmo a mo asɛ vote no mesrɛ mo mepa mo kyɛw saa dwen no mo ma yɛnyi mfiri hɔ na yɛnto aba ɛma Ohene Kwame Frimpong ɛna afei me bra pani me wɔfa Nana Kwame bedi akon edin ne Mosbee opɛsi edin komo a 0547 511 900 GK Obenheba ɛna aso masene ɛna dwumadi mede ba ye ɛbɛsomo amaman agye wabɔ so a hwehwɛ no na ɛbɛboa wo ne numbers egu screen nani obomodin yibia obɛti wo monka na ɔmagye wo so fɛ wo so mesan ni wadi ahia adafoforo yentoma no na obetumi aye Okay, oh what in my okay, oh what bro, I ain't Frimpong an echo. Babu Putu, Nini Nine Dade, Yamasuku Samui, and I come out sweet. I pay a Sambian so, I'm in some failure, bro. Montomano, Obetumi ayo. Yankani ansam. Yensusem, Yajumasem, Abamosem, Bolasem, Ajanasem, Yakwaya, Ajampansem, Nina, Obeya, Maya.